odofo a wo hwe me ye frem the Great Kumfa minua ba minua bema wato bibidu ato onya yaresa wo wa wo hwe me wo na me ne wo kasa no se wo yare a enche se wa wieye aba se ahokire na dawo so a enche se ebe dawo so akwa wieye se odi abanbosi aka ana se court case wato asase na obidi konti kwan bi so eje asase na firi ho se odwen se ebia wo abroche nti untimi metweman so ana se wo tweman so kra onim se obetimi di kwan bi so agya firi sa dabi maba ama emfa hu se wo amanone ana se wo African country ana se wo Ghana mamu ha media ne se mihia udin ohaw bia unamu no die hia ne se obefa me number no na wafrɛ me woyɛ oba na wasinu mu di watem wakuma nu mu di watem awonti emfa ho ne mfia wadi emfa ho ne de doctor aka woyɛ adwuma usikasem basa skato sama na ahye ne nyina ehuhum mu asem mo company kese a normal age agunu ka hu se bibi ni wa ankayeda yentupunu man sifie ma oba se eno ano no ana se man toka ma oba se eno ano no woyɛ wanyina ma oba na edu anadwene wantimi ambo adwuma oba no omu se obema no awu ana se emu aye mre ana se eswa kitikiti Jenny low sperm count forget the doctor aka forget no so dodo a watoto pimo ha na mo afrɛ me na o se ma to nuro sa enne gumi dam hai e wa buruchira enye adwuma eno kura na me mpese meti wo nipa a wato nuro agu dam a enye adwuma paki frɛ me na me nkyerɛw aduro so wo hwem sese ya fa me number no na frɛ me na me ne odi nkomo wo betimi afollow me e wo YouTube Facebook and I say WhatsApp me da ase ya wo abrochire kuro bia so a wo hia abiduro alaji kumfa aduro bia no se wo frɛ ye number na e wo UK ye be post bia bro e wo be bia wo bia o me deliver na ba wo fie se wo pɛ ni DHL se wo pɛ ni normal post ye betimi e dia